Kyia atiefoɔ, Nyame adaworoma, anɔpa yi yɛte ase yi deɛ na yɛda Twedeɛ mpo Nyankopɔn ase ɔsan de ahyɛ nawɔtwe foforɔ ase but nawɔtwe no a yɛhyɛ aseɛ no ɛnyɛ koraa sɛdeɛ yɛsi ahyɛ aseɛ no ɛnkɔ yie but yɛsrɛ Awurade sɛ ɔmmoa yɛn na deɛ ɛkɔ yɛn anim no nnoɔma nsesa mfa ma yɛn. Menhyɛ aseɛ mfiri Kwada so I think 2 weeks ago ɛne ɛrekɔde sɛ egya atɔ hɔnom and then again Ɛyi ɛ ɛnnɛ nnora nso adeɛ bɛkye nnɛ yi egya asan akɔtɔ hɔ bio. In fact ɛyɛ awerɛhosɛm. Sir John, naano meka kyerɛ wo sɛ ɛ yɛnhwɛ na abanbɔfoɔ no mmoa yɛ because nea ɛkɔ so no me deɛ me nko ara me deɛ me tiri mu Wosusu deɛ sɛ mesusu sɛ biribi wɔ akyire? Biribi wɔ akyire. Biribi wɔ akyire. Ɛwɔ mu sɛ yɛwɔ dry season, yɛwɔ pɛ berɛ mu but the way a yɛn market no ɛrehyehye no ɛtoa na ɛfiri ha na ɛkɔ a ɛfiri ha na ɛkɔ a just last week yi ara na yɛ ne yɛka ɛyi Techiman deɛ ɛna week wei yɛahyɛ aseɛ yi ɛde aba bɛsi Kwada so so ho and this is not the first time a Kwada soɔ no egya ɛtɔ hɔ nom. This is the second time ɛwɔ afe yi mu ti yɛsrɛ. Afe yi mu mpo bɛyɛ na awɔtwe na awɔtwe mmienu na awɔtwe mmiɛnsa na yɛsrɛ same area. Yɛsrɛ abɔfoɔ no ɔmo mmoa yɛ na yɛmmɔ yɛn market no ho ban ɛna adwadifoɔ no ankasa nso ɔmo di dwa no, they should also make sure sɛ ɔmo de measures bi gu akwan mu a because yɛnim sɛ ɔkɔ market no nyinaa yɛwɔ kuakuo hɔ chairmanfoɔ kyɛ mpanimfoɔ a ɔmo dedada edwa no ano. Yɛsrɛ ɔmo sɛ ɔmo nso make sure sɛ ɔmo de nneɛma bi gu akwan mu de abɔ market no ho ban. Apart from sɛ bambɔfoɔ ɛde bambɔ ho nsɛm gu akwan mu no, ɔmo ankasa nso safety measures bi a ɔsɔ ɔmo de gu fam. Wɔpɔn adwuma wokɔ fie a, make sure sɛ socket a wɔsɔ odum no wadum no, egya bi na wɔsɔ ɔyɛ a wadum no, biribi a wɔsɔ ɔde to yie bi afa to yie sɛ wɔn ho bi nya a because sɛ dɔn Kumasi nko a ɛne mɛka sɛ Ghana ha sei ɛna akɔ yɛ market a amanfoɔ yɛ illegal connections ne ade. Even though ɔno awɔ ne meter a ɔyi so deɛ, but the way obesi ayɛ connection na efiri baabi de abɛhyɛ ne meter mu no ɛyɛ bad, ɛyɛ poor because ɔnkɔfa proper electrician anaasɛ ECG mpanimfoɔ ɛma wɔn bɛtwe kanea ne ma no. Onya gye meter no a, onya gye meter no pɛ, ɔsɛ o mewɔ obi a ɔbɛyɛ na wakɔfa sɛbisɛbi nkwankyɛn nipa bi na ɔba abɛgyina na wabɛyɛ connection no de ama no. Ne nyinaa ka ho bi nea experience saa fires yi ɛwɔ yɛn market. Nti yɛsrɛ wɔn sɛ wɔn ankasa nso make sure sɛ safety measures no yɛbɛtu wei egya wei wobɛyɛ dɛ adum no wogya wei. Egya paa abusuafo. Ɛsa yɛ nnua ɛna wobɛkɔ ɔnom nso koraa na sawdust nketenkete, nneɛma nketenkete. Ɛwɔ hɔ ɛwɔ hɔ nom koraa egu ɛwɔ fam hɔ nti efam wɔ fam hɔ saa. Ɛdɛ saa ɛna emu awo ewia bɔ ama emu awo ti ne hye no ɛkɔ ntɛm sɛ dɔn bio. Mesrɛ aban and mesrɛ President John Dramani Mahama sɛ ɛne a waba yi, mesrɛ no a ɔresɔse ɛfrɛ sɛ odumgyafoɔ no ɔmma wɔn akadeɛ yɛnkɔ kra machines mfa mmerɛ wɔn. Menkae the last time a menim deɛ ɛfiri Akufo Addo ɛɛba yi, menim sɛ bi ɔmo abrɛ ɔmo new ɛyi deɛ a. Nano wante deɛ ɛyi kan nana ɔse deɛ ɔyɛ abaya pa, deɛ ɔyɛ abaya pa bɛɛ sɛ deɛ ɔhɔ ni bɛɛ 15 years deɛ ɔyɛ abaya no. So ho. Ti deɛ ɔyɛ abaya deɛ ane sɛ neɛ. Nti mesrɛ ɛna nti na meka sɛ me menkae mente so so ɛ wokɔ yɛ kyapatrɛ ha yi a na obi kora hyɛ da frɛ me sɛ yɛnhyɛ da nkɔ hɔ nom na wohwɛ cars ɛ ɛgu hɔ nom a na yɛsi gya tɔ Kumase a ɛnyɛ hɔ nko a ɔhɔ koraa na ɔmoyɛ regional office no cars egu hɔ no menyi ni sɛ ne nyinaa na ɛyɛ adwuma ne nyinaa sɛsɛe problems wɔ mu. Nti yɛhia sɛ yɛbɛma ɔmo akadeɛ a ɛkɔba sɛ gya tɔ baabi a ɔmo nso bɛtumi anya akokoduro ne ahoɔden ɛde akɔ akɔdum gya no. Cars yi deɛ esi so ɔkoraa ɛyɛ adwuma yi ɛbɛduru hɔnom na nsuo no nyinaa ɛfa nwunu agu fam ɛkɔ na ne nsuo no bi kura nwunu gu fam because ɛhyɛ no nyinaa yɛ dadaa ayɛ mmerɛ. Nti yɛsrɛ President sɛ waba yi no ɛno nso ɔmfa nka ne n'agenda ho na wɔn a wɔn cars no bi ɛnyɛ Ashanti Region ha nko a, across the 16 regions no yɛmma wɔn ɛhyɛn ahodoɔ a mfidie ahodoɔ wɔbɛtumi de ayɛ adwuma no na ɛkɔba sɛ gya bi tɔ baabi a wɔn ho ayɛ ha akɔ akɔdum no ama because ɛsi wɔn yɛ akɛkyere dodo, wɔn yɛ akɛkyere nipa no ankɔduru hɔ ntɛm so a afei wɔbɛkɔ akɔduru hɔ na afei timamufoɔ nso ɛhɔ nso ɛne ɔmo ɛba abɛko ne ade. Saa suban no nso ebi mu nso nyae. Mekae this article. Saa suban no ɔmo nyae. Me mekae this article a it was a statement issued by Ministry of Interior. Almost say government to procure 200 rapid intervention vehicle for fire service. Ɛno sei no yɛante ho asɛm bio. Nti yɛ ɔno ɔmo nhyɛ mu kena ma yɛn. Wohwɛ articles on fire service a, Fire service take delivery of 24 fire engines, ɛno yɛ November 2016. Ɛna ma menhwɛ, I want to get things for us so that nti wodeɛ ne nyinaa kɔwie sɛ fire service foɔ no, Ghana fire Ghana National Fire Service wɔn kwan fa so wɔn dum gya kurom ano atwam ayɛ cake. Ɛyɛ ɛyɛ tetetetete deɛ ɛna na mehwɛ mehwɛ Ɔtwe adeɛ fa fa. Mehwɛ ayi ɛ sɛ John na mehwɛ I minim say. Social media, one of the social ɛyi nso na aborɔfo no bi, minim sɛ China ɔsɛ ɛhenfa o. Oh, bɛrima ɔmo gya ka, gya ka, ɛ gya ka, ɔ gya kyɛ sɛ wohwɛ ade na na ɔwura ho si Gya aa ka ɛmɔ so gya ka na ayɛ saa wohwɛ a. Wohwɛ a na ɔwura ho. Wa wɔhwɛ. Ebi mu kura de robot ɛna edum gya, ebi mu de ɛfɛ sɛ drones ɛna edum gya. Wohwɛ. Na yɛn nko ara de kyɛ sɛ tete deɛ na ne atwe ahoma tentententententen ne yɛde kɔdum gya. Ɛhoma yi ɛ ntokuro deda ho na enwunu na enwunu nti wɔn bɛdum gya no koraa ne nsuo no faa asa adɛ yi. Gya ka la ah gya ka na wohwɛ a wowura. Sɛ na ano IB IB kɔ regional office, ɔno ɔkɔ hu mfidie gu hɔ nom, ɔno afei deɛ ɛbɛtwe atwedeɛ tententen de akɔ atua saa dan ho na. Egya asɛm a yɛka Asante Mantam from this month nko ara o, January 1 ekosi nnora a ɛyɛ January 19, yɛarekɔɔde fire incident bɛyɛ 85 Asante Mantam nko ara o. Ah, sɛ wɔn de wɔn de Ɛnyɛ nationwide o. Wɔn de bush You fires see. nyinaa ka ho. You see eh. Ah, bush fires You nyinaa see. ka ho. Na from Friday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday nko ara yɛarekɔɔde bɛyɛ four. Ebi si wɔ Asafo Asafo. Ah, Asafo de Asafo Moshi yɛ twice. Asafo twice. Sɛ memeka from Friday. Asafo Asafo twice. Moshi Zongo, New Mamok, ɛhɔ mekɔ hɔ Saturday no kɔyɛɛ ɛhɔ nso slam no ɛna ɛyi ɛɛ nti from Friday no kɔpem ɛnora no, in 3 days no yɛarekɔde four major fire incident ɛwɔ Ashanti Region a ne nyinaa no asɛe nɔɔma paa na ɛfa ɛyɛ ntwi ka nɔɔma a yɛde fa n sɛ Asante Mantam yɛwɔ 43 43 districts. Districts, yeah. Ideally na nka ɛwɔ sɛ every district enya one fire tender, but currently no Asante Mantam nyinaa no yɛwɔ 23 fire tenders, na kyerɛ sɛ 20 district ɛnni bi. Nti deɛ ayɛ ne sɛ sɛ nnam ɛka 23 na ayɛ wɔ no koraa no, dodoɔ naa asan abɔ mmerewa o. Yɛkɔɛ no yɛbiebie ebi ti, nti deɛ asɛn no nso no baako bi a ebi wɔ hɔ a yɛtumi hwɛ bɛyɛ three district. Nti na wɔn complain sɛ last 2 weeks ɛgya bi si wɔ Kɔnɔngo ɛma wɔn kɔduru hɔ ma yɛbu wɔn paepae yi ne sɛ wɔn aba late. Ne nyinaa ne sɛ Kɔnɔngo wɔn fire tender ase, nti ɛbaa saa na yɛgya ne si yɛ a yɛnya fire service na ɛwɔ sɛ wɔn ma ebi firi ɛdwe so. Ɛdwe so to Kɔnɔngo nso yɛ bɛyɛ 40 kilometres, nti ɛwɔ sɛ ofiri ɛdwe so ɛkɔ Kɔnɔngo. Nti obviously time na wofrɛ no ne time na wobɛduru no, gap bɛwɔ mu kakra. Ɔntumi. But ɔntumi. Wohu sɛ nipa deɛ ne nɔɔma ɛhye deɛ, ɔno ɔnte aseɛ sɛ menim sɛ Kɔnɔngo wɔ fire station wɔ ha 5 minutes to drive to baabi a mewɔ, na afei deɛ ma afrɛ na 40 minutes, 30 minutes afei na tender na abɛduru. Nti ɛba saa na yɛatake wɔn apaepae, yɛ mmusa koraa sɛ wɔn firi yɛapaepae, yɛpae nso a na wɔn nso ɛretreat kɔ wɔn akyi, na kyerɛ sɛ egya naa ahyia na ɛhye. Nti te sɛ deɛ woka no, yɛsrɛ because adwuma no a wɔn yɛ no ɛyɛ wɔn adwuma, yɛ mu sɛ ɛyɛ wɔn adwuma ba sɛ egya ɛhye paa na wokɔ gyina hɔ a, masa wɔ busuani yɛ fire service person a wobɛ respect no because anta wo baabi kakra koraa a wobɛkɔ no, egya no a ɛbɛbɔ no a ɛbɛma wakɔ w'akyi no ba wɔn mu deɛ wɔn tumi wura mu a wura yi sɛ obi bɛka sɛ ɛyɛ n'adwuma, fine, n'adwuma, but the fact sɛ ɛyɛ n'adwuma nkyerɛ sɛ onni protective gear, ɔnkɔ no ɔnkɔku ne ho. That is issue a yɛka because nipa no n provide no with nneɛma na akadeɛ no a ɛwɔ sɛ odum gya no a ɛbɛma n'adwuma no ɛnyɛ effective. But wɔn sɛ me ne wo deɛ te sɛ deɛ meka no, obi nneɛma ɛhyɛ a wo wo wadwene ha ɛno na wo dwene ɔno ne deɛ ne deɛ exactly. Nti esi ana beebi ayɛ dry no yɛbɛ. Nanu mmea mi wɔ baabi na ayi me ni me me nipa bi. Ayi, mpɛ sɛ Kofi Annan, yɛfrɛ no Kofi Annan, na wafrɛ me ɛmena egya bi atɔ hɔ, wɔn frɛ a fire service foɔ no akyɛ, wɔn mma. Ɛna m sɛ okay, me nso mɛyɛ me deɛ na me try to get them. Ɛna me frɛ wɔn na, oh, yɛ dispatching ayi a ɛkɔ. Asɛm no ne sɛ ɛkwan no koraa na ɔnam so a wɔrekɔ no, ne tyre na egu aseɛ no, ɛbɔ mu a ɛbɔ amena. Anyway, sɛ dɔn saa mmerɛ baabi a yɛduru kora, sɛ yɛwɔ helicopter kora yɛ dum gya nka ɛnsene yɛ, ɛnsene yɛ saa nneɛma wei nyinaa. Nti yɛsrɛ aban no sɛ ɔactivate ne ho yie na yɛn resource wɔnom na adwuma a wɔyɛ no ɛnkɔ yie. Sɛ dɔn, back to Ɔboase, Ɔboase. I mean, tie Ɔboase.